de wadai ma papa me fewe ne papa sembi ko so ko mo papa ni nyan papa Ekuya. Papa nya senke to se papa se wan fo una yan si fom. An fo wan ran tuma papa se de ko so ko ma no. Me dwe ho amenti ase. Ade asem na ekoso. Papa be jeri so pani akoto. Me ya me kodwan so ni akoto. Ai ne ba frema. Wo be jeri se omo atwe no e de na kwakosi asamo aso se omo de ne kwakosi asiwa. E de na kwakotena ne fie. Asempa na open. Papa nyantro na mitwa papa wonim se me de me ntwa ntro. Ene de damafo no wo koma sei. So papa na me se me ka tro se bi for wanu tum e bia na wakwakọ yodi ko koma ide. Wo de wanu tum e bia na omo beti ase say abaya ye nwalo wa omo fiti preko de na kwakotena fie o de. Papa won se basa antwa yiye. Cho fro. Aten ne kuya ya na. Sebe utimi edikowa esan ye mpanin sem ka ho sa. De wo yese kowa, unim kowa. Ha? Papa wenye kowe ya sema agent ha wo komo bi eka. Pani due matemante. Mate kora mente. Papa. Esan se asem bi ma wache a. Ye ma ne de ani a. So. Ai, de tie ne se wonim se asem a wo kan no. Wodi ka de. Nanso yo bi abusuam asem. So. Na asem ba na sabe wo hempo a wo kuro mu no. Yamfema emmeto wabobo ano a. Wo mon kontin enkonkoje meka. Ye wasem a ye koje beka. Na we die sabe akoto wo ye menkonwa so ni. Ono a simpampa no asem ha na. Wo be ba beto manim. Won fe meto manim de a ensese me se wo yo hene wote ka na waduru ho. Wote kwen na waduru ho da bi. So what you say? Auntie papa wo kire mu a. Opanya kotom tutu ne nan fam betu wani mu de. Untimi nye hwe mfa untimi nkoka wa. Untimi nkoka. Me de me nsa me be ka cha wa betimi. Akwapo. Nya se me ni tumi, se me ntumi nkoka. Na mum de tie ne se ye wasem bi se bi a awudie bi asi no wate se obi ewu ada ba bia ne ohene mete a. Se me tu mu anamo. Ana se yonu kase bi abakuro mu. Eno de mete ya no. Se me tu mu anamo. Na mum ye wasem bi wo no mu a jise ye bebo mama ne ansa no beto ho anamo. Nyo panyina kotom ene papa me fa me kwa ka chen so fa metu wani. What you and what? Akuya say adai. Hwe. I'm not kate. Yemfem wobra. What? Asem we wasem a. De na me nim se bia ono na adwen ma ne ho so se bia ode ba betu wani. On se bia on se yesi bi o twa se onim se na chiachia. E bi ko no panyo koto no onim se de omo ye no enye on kromo bia ko omo de omo ye twa pio papa. Wo be wura fie bia mu no omo ka. Sadan abaya no koma onya kuna na onya be ma obese ne pa se bi. Motimi apagya mu ba sei e de na kwakotena be ma so. Mete sa na ye me ya. Timi nim so betimi aye bibia afa woni ntia me ka kire wo no. Worry. Pacho my papa mari. So go. Mate papa. Papa me das. Yo, what? Mate papa. O konseni da brabbe ni kontomponi mambofo. Adobia. Tunwa. Ne sidi na wo ye ne matro kan sa no. Ha? Mi hu ne wo ye bi we ne se basa. Ase wo kuto kura mfa kranche mu. Adobia. Me serew. Se wo hwe na wontimi a, mamea me mpiepie bibia mu. Tunwa. Mpiepie bibia mu tatan. Se mi hu ne wo ye bia. Ase wo bibia wo de puma kura si. Adobia, me ka kiro. Me ye nipa. Wontimi fa makoma medi agro sa. Wo wonu sai me no nyina ya hyebo. Bo sha ye sey no so. Ase wo pese wo ma ne ma ye tro kan. Hwe na me ka me ho wan kan kire me say, twumu ano no. Wa bubo hye ne so. Na wo na wodi ka bu so. Wonnim bibia. Sabe wonu mamamra ye nsa mamre. Tunwa, atamba ya atobuate. Atamba atobuate aden. Tobuate. Wonim tete ya atamno. Enwa me wo na ntoto. Tete itama nto mebuate. Na te me piti pra kupete. Tintina me toni mu atuni tuturi di eta me de na epo a atambeba.
enti wo de to Obuate ehua na mewo epon bia me patote me biena me yi ne pri epie ho no me yi ne pri pie ho no mama premata etu aba betena ho wate na me so me ka kire wo no se koye koye ti munum se wadua ne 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 na nya wasem wa mabrenya betire krum anu daada wonye wadwe se wo manakọ na me baiti wo no be aka na fe yesi na checheye wo twema na yesi ne na me ba ne bedi ya wo ne mu mintimi sanse me no nyina na akwa apam ene ya hyebo ena wubu bo hye ne so tunwa e ma ne nyansa no ka se twinwa de wonye sanse kuro yi mu me obi ya nim se me twinwa de menye tunwa ade na ya apama utidi pota wo ya apama utidi puta ta ade de oni mu kan ni ade ni nyina ade ni aburo na eba upie mutu di amiritate otia no pa na agro de ba mi fi na ka ko tia na e ma kuro mu no me ko gosia de kwa na me ko hwe agro ni ba ko tia na ene eba upie to Obuate eba upie brenya betire kuma na dada me no ka bia won tia se me no ka bia won tia se abafrei wo anu so wo tete brenya ni so tifie wo no mo wo anka be ye wo de oba no ono plampo na me pe na atem bita no wono na me pe na atem me bie na no me de na epai me pa ni mpo ba bia puto me pa ni ya be wo pa na ye bibi me pa ni ya be wo pa ni nya hwanka wo pom na firifie wo no mo wo hu mani mu a asa wo mpa brenya asem eso pa brenya asem me ba no wo fa na nya hwe ya bita wo ba no ya bita wo ba no bita wo ba no we me bie na me di na tam me oh me de jai wo di hwan atem ene me hu hwe ene ache hu de wo ye nyam na me ka kire anya stade a nye obi no kuma chi o de wata o pa sia ko Obuate me ye bibi ata de wo pepepe de wa de am yo woni odu tiba jira kire ma no me ko atamwa mami na wo afre me se nkomo ho na wapochire woni ahwe me se de mpotire mani na ti woni mo mpotire mani ntomo na mapra wotabia na me nu ni ntomo tie ma me ntante o atamwa winim ta empomto tatia pa na woye no amen ane te wo kota wa ba ti ni piri ni puro mo aba atei na te yo ko daneti e betode na te bibia to obe ya wana me papa bo na manie me papa bo wan ya manie atamwa mami asema okay saa so enya ni se oba so e fa no betina be ma so abra enye ne ho ade atamwa eti meme tata onto betasa mebua atambia meta no be ya no mebua atamwa hweye oti dia meta tie wono mami de se ohun ni se brenya no sebe manko wian nam de ne ba kromu awo o papa nimpon e pene so se mene ne mra enti de se de sebe makwakobọ kokoko ne de na mami mene ne wo hai na nanu ma mfa kwam na bibisi a o papa nim so wo me nchen enne ne ade a se ohun tete ya wate ya ko daneti ya betode na te bibia tia wana di epu ne bakwa bibia nsi mami bibia nsi kase wo fa no twitwi fam hwie ni we besi misrew wada roma wodi edidi matam na me tete me dia me matam pia kwa pe na me tante ya me ti oba no me nya ni pia matam anu mami ya do ese fi hanya wo nko awdia na odia me tim wo betati am te pia anya me nko me dia me na odia me pun de ti maame mami nso metime maame ne papa fie tika ne yie mu a kan so be ko maame ne papa fie untimi nkase me mfifia atamwa mami tete wanyini mebua wanyini wo ba bia ya wo ntamu ma atimi akotam wo ba de na ba ntu ni betwe woni me betwe twintwi ni apuo mebua woni me betwe twintwi ni apuo ya ntwemente mami ya ntwenente mami me ne won twen yo oye de se wote wo ho ase no se brenya no oye oba me yire no me ne betena ufure ma wo se ho ano de me de me eye wa na ukoye wa de wa bra me nim ho hwe emmefa ne mehye me kon chinchin atwan mesrew upete ogumani mu atie mebua ya me baba poa panowo atete ya me mani datu anyina na wo no tete upete wakofo ba de na banti ubegu ma me animu ate ame mani mu aguate wo kurom ha mebua ya me ti wo ba ti wa ede na to wo no mo wunim tita matua eta ma bo wunim
Mame. Oh yeah. Yes, so who say me? I feel na me sha brabo ase. Nko. Picking up. Action. Mame, yes, so who say I feel na me sha brabo ase. Ni ntimi nware mam ye no. Nti wasi wa kro no ka wa bɔ no. Fa ne se wa tu egu na sa ayira. Ne fa ne kɔ mo mam ne nabusuafo. Na me nyama ware na me nware. Me serew. Why wadaroma? Why? Meta metita atemwete yate anya dita wudi bidena to kokoma ne maame ne papa dem bidena ekoma na butuapo ande wudi ne koma na butuapo dia me mpa ho aha anya taade anya mani mi anu nyina betina pia me na meta ate wo Mame yado be maso de nya de me ma na konne akochina anya premata atu ntuto wonto na wonto tia Eja toto na de na yire de na ma mi a matua wo mo no ahotita matua no hotita ate premata atuo metene tata wono ntoto teme tata oba we akopa ne de no ba mentene tata ne tata bata wete wotodi a weti wonu mitite mum won tata kra mo obi ntene tata we ye nipa aputo Mame ajo kasa asem na okay mame ne se wokura no kasa ayete mame ya udi ohubo ukura ukasa okay Wabadam ate tanam de wo na na ayo adum no wan tata mi tata ani bi ka tata mi tata ani bi ka tu be hu ate ba ple me to kwa anwamenim ple me to No ba penye mo no ba beta kwankwa mi ase Yesu sana ade de asama na kro nso me no kroma ya hwan Frame brain. Obana samwade ne ba kroma hano. Unie. Tina nkomo ya dosho wenem da ho. Na le na wusu. Sama ya reho sam. Bina. Edi pa na hawan to betina wusu. Kom do. Ninji. Frame dimeni ufia mitin. Basi dia. Ni dia kramenka. Ninji. Frima no chokura. Na dia kura fun, mo nyina nya obi akuru ni asamwa. Ana so mo chokura. Afra wate. Kwa to yem saa na tie. Sawo ana ke yesi wasiwa ma obi. Ni bakro ba wodi oba atua ne pan ba. Ebi aka ba ya asinde frima eyi. So, etime no afa ba bi meti frima ase. Afa ba bi meti wonso ase. Anya mo fom so asamwa no. Be ma na ho ni de. Asamwa na akofa we nyina ba. So wonhwe. Me nipa omoni obi ana me no mobo. Se de oresi aho ye ho krom ha. Awo omudi wani oresi aho no. Basa me ye wo yonko na tese. Oni nkase na wabane adi nkomo ma cheche ore. So hwena ma no betia ta na frima be ye wo kai kai ya. Wa betina wo twa me ho ha eba. Ye di nkomo na wani age wate. Ni frozen. Dia mani ma me ko bo me di obi enime. Akro chef nkwati me di amakaka na ho. Me. Me na so ko na pe masam. Me ko na pe wasam. Omunyo ko mo fo efa nya adwon pone ko kankan asamone ne maame no. Adwon pone ko a. Samode oyi. Oya nke si obesi o man ko godo ba. Uji meme di on. Uji meme di. Uji asamode. Beti wase, odo no de sana akoye. Omun se me bebre. Itimen kan kwa asam o me kan ko frima o. Frima ne wonye. Ono wase nya omoni ase ye kabre. Iti onya yonko omonima.
baby a bit me a friend. So I bit me a friend. When you can't show her, my bonko moate. Did you want to through to cause as a one I don't know. As I want to hear me boy. I don't know. Brenya. Hey, so kakray. Oh sorry. Almost say almost not jump on a corner swim. Eh. Yeah, no. Hey, I'm a tia mother. Here. Yeah. We don't need to need it. Oh, my imagine you know fearing I'm missing me babbit now, Jim from a cacra. Oh, tell me now, mother. Aha. Queer. Umi a penny. A mere bay. And when you bring her, a quenya yon cofa. Mimi, I'm anywhere. Aye. Any day, Mimi, more. Bo. I didn't say on any uncle. Anne. Eh. To say, on an anti boom. Sir. Didn't they be a boom? Eh. You know, it also call my fee order. You know, more Machiano or my fee order. It's as a mimium one where the young couple of a funny piano or the neighbor fear. Where should I mean? I'm only one whom you cross will name me. Oh, not saying naming your penny, yes, I want ya. Yes, I say, Yenina, you will call my acquaint to call myself, Yenina, I ate a busia baco. It's a day and a mimium one will be whom I is winning more. I don't know what's him. Many Simbia. Mimi, I don't pick a set here. Where are the workers at your home? Me cry, mamma. And I know, Obey the say, whom you a penny. When the beja a benya, a fear. Obeja ne kwan ebesi fie say twan na say do mo ya yon kotase pa o di mu den pa say me hu bi krada so timi beja ne kwan ebesi fie ne kwan no pepepe ansa no wadane nani minyo panyin yesa de awanya ade e basa na na yese o shawa huru babi won Ode mimi ni muhwe mimi ni asema wo kan me abo mi pusa ya ma sem foforo mimi ni ekua wo gidi mi gidi na dem ti mini ma metwa nto a kiro sa mimi nwanto ni mini nkomo o hwe ifi ona yetino ni mini nkomo uhu no se ye na mane sa dan chese ma wo fufu ma na di ame ansa no ne ma nante enye sa dia fa wani ehu se wani brenya nam debi mi hu omo sa mi hu omo sa ma hu anka meka mi hu omo sa amoni mo ne de so hwe kura brenya edi ebiu tu de bia o ne ebo areho ma o de bia no ekoso de bia de honhon de asem na za ba biu amoni wa ye me to me biem wabre ina sana wote na kunye no ba bia na ise wabre debi men kasa adi na si nti awo kasa wabre I jump that. Frema. Me kunso me baba bia na wo sesa. Adede na wo de ye. Ma kwa anya mada. She. Me sesa to go. Yes, me sesa de ya de papa bi. Wo so ma me hunto me ma wo hunto wo so da. Aya kwansidia ma me eni asamwa. Aya kwansidia esi entam yesa. De no be kufi asedi mo ni njida. Mo ni so nkada. Bodam se nsuo na wo sesa na wo sesa. Yo ye nyansa bia ni. Wo sesa nsuo na me meko ni tugo. Me no wasem. Me ba fie ha se me ni wunya asem dare na wo pra asem ni benya asem. Ma ye wo dan.
Me dia me ye nyansa bi anim. Sa Me ko nso wo sesa tugu eye. ndi watamu di matam. Na so na wotie. Eye ba atam. Aso we bibi. Wo konsuo. Me na ye masade se wo se me konsuo wo fi ha. Enya wo. Na se wo konsuo na se me so me sesa tugu a. Ma ya bone. Onya ba ne titatugu. Mate. Titatugu. Mate aso. Potire wani awe me. Winim tade enti potire ya ni we nipa. Me metimi apotire mani awe wa memani metimi abu ani tie ebe pupuru wodi wo apowem agya wa twupom tetim. Me na metatie wo wate. Apire me tokoto no ama menten. Woni wa ba beti wo muntam. Obeti wo muntam ana tete wa ba ya botomuti wo muntam nti atamwa wa hunu plemata atu animu. Adan. Aso. Empramate ni matino minimu te minimu prom aba pramato wate no one ati papa matia meja aji wa unta me nanenti wo de unta bwa mi awe pom Aso bra. She. Aso wo se da. utiri to hotel Wo se da. Aso wo se da apemu. ai So wo tito. utiri to wini mpana bo Hey. I know de. How? Enye de yehu bi dani o. E mane mu wa bam kura. Mane mu wa bam brenya. E wo so tintim. Na wo so gya asama ko de na se frima fa asama wo. Na me ni den. Asamo ma me mpam anim se ya hwe ofie ho. One na ye baako. Me den na metimi aye. E ma no ha. Pese me kom papa ho. Tie ben. Ko papa ho na kaka ne kwa to be se me kom papa ho. Me ko papa ho bia tintim ko du bebe na hwe du bebe na bia mu ye den brusu na ko ba se wo hwere won kwa bi sandia. Eni obetimi akọ. Da bi kunu du bebe ani se wo ko. Na sasa na ate because we dey se won nya den. Me si frima na ne famfe so di si atwa. Frima won nya sa frima no. Mo ni wa me pese bibi betu me wa ha o. Hwento me wa hanso. Me kuro bi yo makọ frima na mo ha. Ayo wa asone so nko na me ni. Ne ma mitimi je no. Na me di beni na ehwam kakra so ma bese so makọ, ma se so makọ. Me yo mo ne mama. Ate. Me mo ni ma. Ye. Me wo ka be de me sere po. What ngoma na se? Yey. Ne wa kamati. Ai ti kwa kuma to ye mate. E ma de etwa guni hunu na. Wai. Anu be ye. Empa bantam sa. Hihye adwanu du baabi. Aso hye na hwere be dwiri ana ne wogya ma na dwiri. Na se ahyase na wugya wo de se na se kura. Woni mire se wo bedo asamo ana. Yey. Me do no mom. Ne fene na kona yo. Odo no. Asamoah. Bro na matopo no. Papa kunya ba kusi ama na benyan tram ne chana ne diwa. Na wa ho ade o be pai ade. Me na masale. Ana ma ye aduane se me de manu kum. Katachie. Na ya badoma ye. Wo de me kwan. Me nkofa kunya bana ne metrase. Awra, wo gudem ho sem paase ne ma no. Me na me sole nu aduane na wo bedi. Aya wasede se obenu aduane amo asamo nya me masade. Wo tena be ka kire no. Bebe na metrase. Frema. Asa wase. Wo jina manim. Ene me yiri kasase. Na me yode. Wo. Na me ni he. Me yiri ni. Na woni me kasa na ofa konya si ono madi bia wo na wo kasa wa ye bibi se empase ade. Na say nya me na ma no aduane ama ne se o medi. Me na me no de ma se o medi. Na me hu. Asamo na me so di na me hu asamo. Di na wo ye. Me do se fili na bati wo. You say Frema, o senso gunu so. Dabi ono. De wa ye ne me nye bi uda. Anye bi ma ba je orefu mu ame no papa ho. Ma be se wa ye. Ena chinchine atwa asiwa na me de oba se bi papa edi na mam di number ekromu a o be senso agunu so abra me gina. Me bi nsi bio. Ada de MC besi no hu me yie. Fo bi ane ne di.
Odo yo kafra wati. Asama, who say friend odo ye wo mani? Kudem. Kofi. So. We any friend oba. Me da me ye be. Ye wo ye ni nyina no so waye di Iya, ni Asama. kan ya we wura dem. Asama. Nka ye kan ya Mexico papa no mami we. Ka be ko ebia na nka madadwi no ho madwi asisa. Wo da so sifia e sense ogum Me so. kokura na wo hwehwe me tira kwan bi mu. No wa na etre fia. Ah, sa na wahu. Betena se. Obuan ye o. Obuan ye papa. Me sawo. Me jimi. Mama, Mira, what you have for me so? Hey, Obayo.